Yamakwa the Mobadum TV no siampa mo Kasee so na nwumre sama hodo asisi o mamu ebra so say yede ebramo yede apomden Kasee bebramo na yakwa kwhye se de no so ani gidie mu nsam so ensama hodo epuepuye e wo yede bebramo na go Kasee so yede abramo na nwumre mata de a mehye Latida Fashions wo wada Roma ene wo ma dress me sentu yo obi a wo mu oduro pa na wo suli obepam watade a na ne Latida Fashions e ho na wo so do ani ekremidin ede efia amankwa tamaklo yeba ne yeba ebeto sensem ni mu agu ho amwo hudia ekro yaba mwakwa ba fe yenya bre na yenhwe se de ensem ni mu nkyeremu no ankasa etie sabre aban no ede asi ho se enipa be se 4500 ya wono ne ma hye grebu na wo mu didwa Makola number 2 Kantamanto enafe Kumase Central Market fa baabi no sa nipa won dodo na mde 2 dwai aban no atwa sika botin bi edito ho a esom eye 2 million cedis sese aban no edisika no aba ya enche won ma won ho ekokodi mu no ya disika no eba beboa wo mo sebe ya won so betimi ahyase na won yema na hye sa na sa bra ne duruye na wani aye won totontoto wode wani etototo se hwan ene betimi aboa wo mo no ene aban no abam dia ma won mo a aban eba beboa sa kwan no eso omemu sofo ya wo hwede ubo ehun sam so Felix kwachi ofusu wono na de nsemi etu edwa ya wo chechire mu se sika no ya de masa no nyade se bekwa sa keke ne mom mabedekwo bi ohonom ena wonom ehwe so ya wayi pani bi a edu wonom a wo behwe sika no ne kire enom ne ade se be ya emu ntanchia bia obi nkase manya bie no obi nso enya bie aban no pese oboa wonom a Kantamanto wonmo ne ma hyeye Makola number 2 won ne ma hyeye Kumase ene mpomia ahodo bie no otimi eboa wonom a make say sikai one day so ye ya hwema mofra ye die ni asetene ho ensam so sabe ya won betumi a kire sika no na obia enya ne de yetwano siampa mo Kasee no so na yemfa Supreme Court na yenkohwe se de etie Supreme Court na watchi mu yehye ase no na enye Dr. Kodwa Farijan won na etie de kamu ne mom KPMG mpenfo ya wom de bank konta pa won ma bene na yeyi wom se wom konko kan pin sheet ahodo no MPP de baye na wi akire nipakuo bi so ehunu se number won de baye brosom ni ade no wom ede wano di nsem baye nura na wom ewie bibia mu die na no na hu akohia se Dr. Kodwa Farijan electoral commission pani ya wono eni dwamtene ni oba na lawyer Addison wototo no ano eni ade eni e wom hyase ya na kwansi ene no ensem bi ebeto dwa ya lawyer Addison echiremu de pin sheet ahodo be se ensun bi esan ebaye ebusa Dr. Kodwa Farijan sensemi eno so sai ena wonim eho efa Same Kasee no na owura kwashi aidan ya wono enemra nimni ya wohwehwaje Dr. Kodwa Farijan ni EC adwumakuo no wasori ba yese asam no ananse nkrata no a owura Addison de abano enyade se womo enimu anase womo nyenye sankrata no bi eno ye twema mentwia se ne me Kasee kura no womo mobo ho enwie ye nti eho kohia ye se wote basumpuo no womo sorry na wonko bobo ho dwen ho se bia objection no a eye owura kwashi aidan ono edeba ye no sei ene wo nkonkosi agina ye no ensie enu na ebobo hu ama wo mu ewie ya ena ye wo daide na tsempanifo yi wo mo ebeso nkonya so ya wo kina daide enya de se wo mo beba na wa babeto nsem no so lemom na wo twie besimu no na mpanifo yi aba beto asansem no edie so Yaba mwakwa aba no nsiampa mu Kasee na wo hwe yaba gosua na ya wo Supreme Court nsemu na wene de fa brantia so no Steven Atuguba wono ane ho ensemu anano bradawa wo hwe pani ni court wo gina woni etwi na nimu free soro be kan fom no ana otumi se nipa ye bete bemma hye no wo hye no ho so ene nka oja ne makora gu fom na ni nyina ye nanu ekoyi ne ka wa Asempa FM kosi se dwumadie so na wo keka nsem bi awi akire no Supreme Court basum ko na wo mte so no hu se wabu wo manim tienti ehu behia se wo ba na wo betoto na no ene nsem no wo mo hwe asam ni nyina wie ye na
chawpa nko a na no eguso na se enipa nyankopon kura no ye de boyefo kura no ye serebo ne facha wo de che na nti se wo nipa nti a chawpa bebre no omo antumi anya bibie mu odene ne mom nafua miensa ne se ne kwabena ne se de oka ne saa keke no de kokotwirim kakra na kono ko hunu nia ekoso ewo ne duafie na so ba obegina so firi saa da no ekro ye kasem bi na wonim emu enyina so ana se bibia wonko wano enkonkotumu bi enti nafua miensa no a wokokotwa ye ewo afiase ne ene beto odwasa ba wie ya make say wono mo eyi no de afie na Steven Atuguba wokono na enyo no nko a na yade se somfo pani so de ma daily satellite obokrata ken crunche wono so tua mu bi de edene na wono de no akoye du nti wono de won ko hwe ko ogusu a ya eno wotwere mu na eye kan crunche de nam so ntima no so wakakotwere mu eye deputy communication director de ma MPP amanyoko samia ukunsem bia wode tu dwa kire mu se court no wo ye nya atwom ne enyimu pa no kokotwere ewi akire wono akwakoje ho asotoro ma wono de oda so damu a make say Steven Atuguba wono defua emiensa na kokotwere ye ewo afiase no wode ni nyina abane wiye yemfamu free court nsem ni de mu ohye na yenkonkohye enne eniema ekoso won kran ha titiri ne Accra International Conference Center na nyagro afibia sa dwumedie yi ekoso ya eno eye Joy Bridal Fair na 2013 die so eba so ye ne no wo pa ho ntoma kra na nyani kwhyade na akono na efeyie empanifo wo mo hyehyɛ ema Joy Bridal Fair dwumedie etimi eba so no wa ye ne se ne da yi a de ekosi ne kwasiada ne de toso enso ne de ne so de nyina ba na wie ya pani ya woni na hwe adwadie enkita ode hu nsam so de multimedia ora David Masfuga woni Adom Kasee di nkomo ama wa chechirem na wose de bia wo mo ehwe ni mu se nipa dodo beba na fi de wo mo hwe ni mu pa se nipa dodo no ade wo ho ba be hyem ofi se won mo adi kan ne de ya wo mo di ho adanse se Joy Brother Fair ne de ya na enye betesa emu edeye ya wo mo ede wo mo aka de ba begu ho na obi abehwe atobie no wo mo anhwekora ne nipa be se 120 de won mo ehwe ni mu ne nipa nso oba babu ani akonhoma se bi efri ne ko mba ba ware se bi a David director wofri ha wakwa ware obenya warefo ne ema ne afutuwe be se 4000 de won mo ehwe ni mu se won sabetimi aka won mo a ora Masfuga nkasemu no wode etudwa chemu se nonwoche ede ekosi no sun bia no wo mo ebedi sa adwuma ye ne se de wani ehwe e wadom TV so no sei ene de na ekoso e wo Joy Bridal Fair ya ne wopa ho entuma na ni nyina mu so na yeza kwasi ada ne de wo mo bone bete pa ama uncle Bo White ya wono de fa play pa de a obeyi amu ate ase bie no won mo so eba beyi bie ama obi e hunu na empanifo achirechire mu se wo ba Brother Fair ya wo nkɔ ne nsapan ne mom benyanya ne ma ahodo bi ebeboa wo kasa kire futuo beba ya ne nyina fa waresem mu ene kwan a befa so no waware be ya kono begina ne na so ya dwumadie ne ene apa ho ntoma ye hwe ne mu se betoa so ede akosida kosiada Endi de ohunu ye no Joy Bridal Fair ya pa ho entuma firi na ekure nti ochena na woche ede kosi anwumre na onum na ya se gusu a na wo da so ehwenti wokobo ho akoma na yemfa kasee yi enkobono ene afomantemu na kentampo aban ya resabia mu ne yewi ayaresabia kasee ba ko eno so kentampo pa no wo mo boa wa apomden emu nsam na so se no mpanifo de abetudwa se enema ha enema ha dwene pa wo hwese de wo mo suma manfo wo brone afomantemu no won me wo sirement fido no na wo hwa akade na wo ho no na se enema agensemu kra na no na Dr. Damia Punyiri wono ede atu edwa achechire mu se wo ma destroy kasee pa ya eso wono mo prepaid meters se electricity force ye de aba kire se wo mo hu se abanyu fododo no atwa wo mugum keke du se wo kwa kwaje sika no a den no adane boachi bidin wo betwe wo matwe wo mo san ntumi nka
nti ne wo mo de san hihye yi ba no na Dr. Punyiri wadi to dwa kire mu se ko ba se dia na ne ohaw pa na dia ba fi sa pom din si achi bai eno adane bibie wo ho se wo mo de ahwe wo wie be ya obenya sika na wo de atwatwa won mo ka no ni nyina eye komsi komsa enti we de won mo se wo mo sere na anka mpanifo a wo mo hwe nyinama hoden ho sam so no wonya bibi fama won mo fi so wo mo akra te wo dada no wo pa wasere mu kra wo hunu mu ntuma mo asade weri akwa ka ho wo se eyade se eha won mo adwen ya wo se mpanifo emwa na me ka say working tampo aban ya resabie mu no national service personnel na say won mo akwa ye adwuma agentete e wo new month a half mind adwuma ko no wo mo de nneoma ahodo ya eho esom Ghana sikai 2000 Ghana cedis and a day accord children's ward ya eno e working tampo aban ya ayaresabia sebeya ye betumi so ahwe apomdin emu nsam e wo ho Uguswaya wo sha Adom TV no siampa mu Kasee Latida Fashions won ada Roma and wa address ye nwumrent wo pe entumanta de design papa na mu odura fo ani kire ho no mbebo ye twe ho sima ye ba ya to aso Non siampa mu Kasee ma munyina kwa ba se muguswa na mo hwe na yantoa Kasee no so na yankonsam foforo mu na nananmu akuafo bi ya wono ewo palace krom wo sraban no se we de bebia du no emu ayedene je so bam so wa mamu de ne eniyama ba hapa frese kokoo no dosopo no agukwaye nim sebe ya wo mo betwe de aba kwan ho na fe wo de akwa adwama nso ne akoto no ahan ayedene kwan nye kura nye de mu nam so ebie ya mu de mu hunin wo se so de wadi ache palace krom ho a wo behu se niyama agen srepe kura nti we de wo mo esrempanifo sebe ye obetumi aye wo no kwan no e de ama wo mo sebe ya niyama ebetumi akoso ye titiri ni kokoo na egu kwaye ni mu na epro no woman hunu bebre ana how bebre e wo kwan ne so e kwan ne nye okwa obeba na oka sei tractor na sei ebi ko na komuni na bi ahwe ase yaye afamu di bebre emre bi bai na yana nkasa na edidi to ene MP ayaye kwan no but yaya ma isi akodu se ya hoden asa de se kwan ne nso engine ti no bebia akofa kuku anka se bi company etua primary freight of 2 cedis 3 cedis amount kwan ne nyini ti no cars ne overcharging yetua bi 7 cedis bi 6 cedis minimum price a yetua ne 5 cedis nti e maye district managers ne wa ne ye adwuma no ye bre eka and di almost all the district managers no ye nim ti ye stress aban betimi atwa na ni na wahwe yeah nti sisia no managers no ye wa association e wo samra boy ha ya ye meeting ana ya bo itimu pose bibia kwan no enye kese na eye o how kese mai nti no ye mfesika enko ho enkotokuku e ba sa ekuafo no so na ahokyere na e bom se sanse kuku no mo ayentimi mfa kuku no nye bibia je se eto ye nso ye de akọ ansa na omo so omanya sika nti ya mfesika na nkwa ekuafo no bekọ awonhie mu na de mahu ni se yenkoko efrin krasi ba no ekwan koko ni fa so nyina enye efri akoka elembele constituency no omu krasi kwanya ne papa enti koko akuafo do free ho no mu no den so mbetumi di aba kuro kasiem eba samra boy ansena omotumi abe hata di akọ habo enu enti no ama akuafo ha no ehu kiri won ankasa erutusre aban ene Ghana Cocoa board so omomodin nanka onti committee bia ometumi ama nani adi adwuma omu akuafo no ye nachi enko nkrase no na on trace bia cocoa ni free ba no nke ho kwan no anya hwe konko mutimi ntwa so ma o dia ometumi atu oma contribute ma ayasumdwe dia ma ho no krana na owura no de atu dwa no mumeye bibi mfamwa won mo ofise kokoo de mfaso na hwa na yenya de free na mo anhwe amwa wo me begu ho na apro ye twe ho na yakwa akohye apomden Kasee se wonim jepim yakwa ba na ya ba kirekire mu
Kasee Abrason say ye de Abramo that's a bread company limited ye walk on na kofasa hat heba Mr. de aba na da Roma na brebia ye de apomden some Abramo na ye share elephantiasis ye jepim behu kwabana ne nan kakra dia de ene de eba ye dokota ya wono de to no ho asi ho se fa apomden emu ensem obaboa ya chechie kwan ye de ba ne kwan ye be fa so atwe ye ho afiri mu na Abrason se ene nso oche mu elephantiasis anase jepim yare no eye yare bia enam ntontom so ena eba ntontom ena carry aboa emasa yare no na aboa na ankasa de ye were 3 different types ana ahoro miensa baako ye friend wo chereria bankruptcy ena ye wo brugia malayi na ye wo brugia timori na samwa we nyina ntontom no na se na mesikae no se ntontom kawa na edma mwaye wura wo moja mu na mwaye wura wo moja no ma na afi de o ma start wo ba nketenkete egu moja no ebetime di be 6 to 8 years wo moja mu babra enya hu se bia yare bia pie ama ye hu se bia jepim yare yi bi ayew na after that time no ena afi ebe hu se ebia na onan a start ye kese ana se mema no se bi omo hwea no no hu se start hu no sha ase aya na ye ya nso ebedu eche na ye kese pa na afi de na wonti ya obi abiem wona ase so ene sha ase a obe hu se nso emu ye odu kakra wo mia so ana atum afi ebedu eche no mia so kra entum na ni asa aboa ne ye ne se owura wo moja mu a ye wo bibia enam nipaduanu ma ye frɛ no lymphatic system aye tube nkete te se moja nti na enenam ye honam no ye nipaduanu mu na ene boa ema ye kutia yare na se sa aboa yi wura wo nipaduanu mu a na otu nkosu agumu na afi omo nyine no no mo asisi sa lymphatic system yi enti afi de nsu anka ewo se di afrosane no entimi enba na sa biom na nsu na ata ho ti eta ho cha na afi na ama wonan ana se mema no ho ehwo ano na ehono na ye kakra enti se na medi kan se ntontom na de sa yare yi ba no echese se yebetimi aso sa yare yi ano a na chese je se ye boy ho ban efi ntontom enti no mosquito net eye ne ehu hia pa nkankan ne ye de eduro ahye no e wo so obia eda mosquito net mu mma nkwala mema obia enda mosquito net mu ebia na baby a oda no ntimi ensen mosquito net enemrom nku aba mosquito repellent ubetima asrebi se de be ya ntuntumi enka na ema sa aboa yi bi emba wo moja mu na embe ma o sa yare we afen so ye environment anase baby a yete no e wo se ye hwe se ya pra ho kama nsuo bia etata baby no ye be hwe ayi sa nsuo no nyina afi ho se nwura bi na afu wo mpatam ho a ye bobomodin se ye be do afi ho se de be ya ntuntum bia ntimi mma entna mpotem ho a emma sa yare we mba sa yare we eta ha omo baby ansuo a ensin eda no omo na eta eye omo enti no se ye bo ye ho ban efi ntuntum ho a na che se ye bo ye ho ban afi sa yare we ho Yama mwakwa aba fe na ene apomden kase na akokɔ hye no nti sa yare no enye baifobia na de bantontom ya nti enye hu yie ne ehwe hu yie sabe ya yenya bie ye de agokansie na eba kusimensa capital wa ye krado ya wode ebremo Abusafo ya de Adom Kasee na Ebro ewa Adom Kasee so na yenikan every Ghana Black Stars aso ye
ne hwe nsɛm a ɛkɔso ɛwɔ hɔ FIFA de wɔn dwumadi a afibia wɔn bosomi bi wɔn de ba ɛyɛ FIFA ranking no aba abetudwa na wohwe mu dia na kyerɛ Ghana yate so kakra de aba form a 21 na esi ade yaba abeda wohwe mu a na kyerɛ 21 no abosomi etwa mu no ɛhɔ na ne yɛda esi ade yate aba akyire kura miɛnsa a yɛhwɛ ne mu sɛ yɛbetimi abɔ ehomɔden ne yakɔ soro kakra 24 na esi ade Ghana aba abeda wohwe mu a ɛma na nke wɔsi nya de ɛka ho no ɛso te pa ama mpanifo kyerɛ sɛ ɛso ate ne de na ɛwɔ sɛ yɛsoso yɛte ɛba form a saa me de ɛbɛka sɛ Ghana ɛtɔ so aduonu nan 24 a kyerɛ sɛ yɛ free 21 hɔ ɛna yɛate aba ɛfom ɛwɔ FIFA ranking a bosumi we de aba abeto edwa no emu yɛfrɛ no so abranteɛ a wosi akan ma Accra House of Folk Mahatma Otu abranteɛ wobɛka ya afiwe Globe Premier League akansi a ɛkɔ so ɛwɔ mamu ha no ɔmanfo bibi na ɛna ɛbɔ ne din sɛ ne mmɔnebɔ akɔnkan a kyerɛ sɛ wɔyɛ adeɛ paa ama obia ɛbɔ n'aba so na nsɛm a abɛto dwa a abranteɛ Mahatma Otu na akasa aka ɛkyerɛ sɛ abra yɛfrɛ no wɔ Black Stars mu sɛ wɔnkɔ no nkosi akan ɛwɔ hɔ ɛma wɔn no adeɛ a ɛboa no yie paa ama kyerɛ sɛ akansi a wɔsi ne nyinaa ne mpempi no ana obia a wɔ Ghana ha ne pɛ sɛ onya kwanya na ɔno so ekusi akan ma Black Stars nti sɛ yɛfrɛ no sɛ wɔmra na ɔmɛka Black Stars ho no ɛwɔ mu sɛ wɔanya kwanya antimi ammo matches bibi na amfa ma Black Stars de nanso fra yɛfrɛ no mpo ɛne mrantie ɔne ɔmo kɔɔyɛ ɛkɔ hyia mu no ɛno kora aboa ne yie paa wɔgidi sɛ betimi atoa so aman ɔno so so ne mmɔde a wɔbɔ ɛwɔ ɛyɛ Globe Premier League mama Accra House of Folk na sɛ kɔba sɛ osi akan bi mu ɛde amɔ afi mu a obetimi abɔ no homɔden ama manfo nyinaa so hu sɛ ampa ɔyɛ abrantie bi a ne mmɔde bɔ so ani na daakye bia na wasi akan aboa ama Black Stars so akɔ n'anim When someone yegyina so na yɛde agokansi abawiye ɛwɔ Adom Kasee so mede likusi mensa kapito afia man kwɛ toa so ɛde ne gye Kasee abro Yamamwa kwaba yemfa edigidie mu nsam so entwato na yenwie Kasee na Miss Bell ojumtuni so no pa na ne wato no nyuma na nkrofo kasafa ho wonta de nye nwom no so wasi na ewom na nye mfatao ba pa besi a woto nwom sa nanso nei abrante kwa bia ba bese Miss Bell adwen kra mfinhie dunsia ni obo odwom nkrofo ka ho asem no waso wonte ye no obi abesesa na dwene na nye obi asemom ne ba bemma sukolo ma fe no anya bosume enuma ne dene ani Aaron en wasesa no kra Miss Bell say de wo hwe ne ba no na nyame boa no oba ne dressing ya to ano nsia mpemo Kasee no so na nigidie mu nsemu ana ye wei bandana wono a ne obo ne nyuma na obi ahunu na nsanya Ghana Music Awards aboda fonfo womo so asene no mu ne ade ni abrantie ka to na bro nanko wato atwade hokora kire se ye reggae song of the year no wanya na kaki